Sɛdeɛ ɛnim no Kwame, ɛno a yɛtu hɔ a, memmɔ Chamasolo aba so paa. Mebɔ Chamasolo aba so paa. Wɔn sɛ Toyota Hiace foforɔ no aba no a yɛde bi kɔ Accra no. Sɛ wɔn sɛ Kurowura wɔ bi wɔ hɔ. Nti ɛno a ɛno bi na Chamasolo boa ɛma yɛha yɛ a yɛde delegation firi Kumasi a Brownfoɔ bɛka yɛn ho a yɛde kɔ. Mohammed Awal say, "Good evening, watching live from Italy. Please send my greetings to chairman for me and happy, happy birthday to him and tell him that he will hear from me soon. Thank you. My name is Awal, Awal Striker from Abuakwa oh, Zongo." Oh, that's my brother. Yes, nti no, ɔno nso message a ɔde aba no. Nti tí ɔsoma mi chairman. Nti yɛbɔ ana yɛtu ha 7 o'clock, nti yɛbɔ bɛyɛ 10:18 na yɛduru Takwa. Nti yɛkɔ team wɔ camp, yɛne team no nyinaa na san so a ɛkɔ stadium hɔ. Wɔn sɛ the way a nature of ayi ne ti no, stadium ne ti no, meka TNA no, ɛyɛ de nso bɛtumi de bus awura stadium hɔ. Wontumi fa bus nwura hɔ. Yɛ wɔ park wɔ akyi. Na wɔ sɛ yɛ park wɔ main gate na no hɔ nom na ti players ne yɛ de esi na wɔn kɔ na nsɛn so wobɛhwɛ a, mekɔ baabiara, Kɔtɔkɔ security a ne bia tu Habib ɛne Adokɔ, maame nkyɛn mu yie paa. Habib ne Adokɔ, mekyɛn mu kɛse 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 paa. Mebe bɛkɔ obiara na wɔn di akyi, nti yɛduru yɛn na wɔn kɔ gyina baabi na wɔn akyi kɔ gyina gate na wɔn nso wɔn mma obiara ɛn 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 ɛnyɛ ɛnyɛ like ɛn intimidate yɛ players no so sɛ wɔn gari sɛ wɔn bɛ de wɔn bɛkɔ. Nti me edu na ɛhɔ de na ayɛ sɛ war zone no kyɛ sɛ mentimi wɔdze gidigidigidigidi. Nti mi deɛ makɔgya bɛrima mi de mi nsa gu mu mu ne mi vice na yɛde nsa gu ɛho sɛ na mi gyina hɔ na mehwɛ wɔn saa, mi ne Kyama Solo yɛhwɛ wɔn saa. Nti wɔn sɛ yɛ kɔn so yɛ nsuo ne yɛ balls, ebi bia yɛ kwadu, yɛ kwadu ne yɛ ɔfɛ ice block ɛnyina gu car no. Nti ɛkɔ baa no saa no na akɔ Isamedu nko ara. Nti pole kɔfa ɛɛ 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 block no ɛde so ayɛ, ɛna sɛ kɔma ɛɛ ɛɛ Okocha ɛnso kɔfa what do you call it, ɛsɛ banana no, fruit no, no nso de kita yɛ na bɛhwɛ deɛ na ɔmo yɛ wɔ gate hɔ no. Meanwhile na pole kura complimentary, ɛna ɔfɛn sɛ Okocha nso kura complimentary kyɛ sɛ fɛsɛ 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 kyɛ sɛ ɛnam sɛ meka mi dɔn mi sɛ pole mu fa ɛnyɛ mo adwuma mo fɛn si hɔ na obiara mmra back. Hey hey hey, but eventually no, Kɔtɔkɔ yɛ dɛ ewura mu. Ɔne deɛ deɛ ana wotum saa nneɛma no deɛ ana normal. Sometimes yɛyɛ part of the world, yɛfa no sɛ ɛyɛ normal. Ɛna ewura mu, yɛwura mu wie yɛ na yɛmɛ ɔmo ma complimentary 10, the 10 ɔmo hyehyɛ yɛ bi na ebi so yɛ so ɛhyɛ de twetwa ticket. Ɔmo ticket bi apɛ na ɛkɔ for 200 Ghana cedis o. Ɛsɛ VIP on. I am telling you, 200. 200 Ghana. 200 Ghana cedis. Ɛne sɛ no asɛ wohwɛ attendance no a, it was on the low. Mɛka sɛ Kɔtɔkɔ ɛne Mediama matches a mahwɛ nyinaa, wei na support no wɔ fam koraa because na the board, because ɔmo gye popular stand 50 Ghana cedis, ɔmo gye center line 70 cedis, ɛna ɔmo gye VIP 200 Ghana cedis. Na mmemme de complimentary ne ewura mu a Ghana ogyina ɛɛ ɛɛ VIP gate na no obusa mi sɛ mmemme yɛ deɛ Kɔtɔkɔ mu. Ah, na deɛ ɛfa no ho bɛyi. Ɛm sɛ bra na sɛ wa ma mi wa ma Kɔtɔkɔ complimentary, I mean, wa ma yɛ complimentary na mi de mi de ewura mu na sɛ mi yɛ deɛ sɛ mi yɛ bɔ bell boy o, sɛ mi yɛ mi prapra o, sɛ mi yɛ deɛ bɛ o, mi de mi kura mi complimentary na mi de mi ba. Ɛnyɛ asɛm kiti o. Yɛ gyina bɛyɛ 10 good minutes ansa na obi wɔn mu baako na ɔsɛ, "Ah, na unim Chairman Alex?" Na ewura mu yɛkɔ tena so ma aba sɛ 10 ɛyi na wɔn de ama yɛn no, emu five pɛ de bɛtumi atena VIP hɔ, but wɔn a wɔn aka, yɛyɛ aka no, yɛn pie nkɔtena ada sɛ 70 hɔ anaasɛ 50 hɔ. Na sɛ ah, ɛnyɛ complimentary and tickets o, ɛyɛ complimentary nko ara na ɔde ama yɛn, and aha na ɛwɔ sɛ yɛ de yɛtena. Tena. Luckily enough no, ɔmo panyin baako na ɔsɛ dɛbi deɛ ɔwɔ no ɛnyɛ right sɛ wonim sɛ bi a sɛ nhyehyɛ wɔn ahyehyɛ ho ɔmo ha adze waa wɔ hɔ no, panyin baako apue ɔba ɔsɛ dɛbi dɛbi, ɛnyɛ sɛ na ɛyɛ ne that time no kyɛ wafa stretch ne wɔyɛ dɛn apue wɔn na ɛde bɔɔlo ɛhyehyɛ so. Ɛnura me se first yellow card of the game no ɛkɔ ma Peter Amidu Akwa. Kwame, me ne wotu sɛ sie kyɛ sɛ medwene ho a mente aseɛ as to how a wɔn a yɛlɛ kyɛ sɛ medwene ho a mesɛ na obi te me nkyɛn, me deɛ ma support a wɔsɛ, ah, na da akɔ sɛ sɛ na ɔbɛsɛ game mu anaa kyɛ sɛ mente aseɛ. Nti wɔde nka de hu ɛhyɛ yɛn players no right from the word go. Ɛno it was an abysmal performance, I'm telling you. Abysmal. Yes, Kɔtɔkɔ anhyɛ goal a wɔn a wɔngye no offside. Ɛno de obiara nkyɛn nie, Kɔtɔkɔ anhyɛ goal a wɔn angye offside na. 50-50 bɔɔl bi a ɛbɛkɔ biara no, na ɛtia Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Mede ma player tɔɔ fam a, na ɛyi card na ɛde ama no. Kɔtɔkɔ player tɔ fam a, kyɛ sɛ bɛyɛ koraa ɛbɛyi card, ɛyɛ asɛm. Wobɛtea mu ama obi koraa bɛdi w'asɛm sɛ kwan no wotum deɛ deɛ. Mese abɛta mu a, tackle no a Mubarak de kɔ abɛta mu aso no a, bɛsi nɛ referee no ama no red card no, medwene ho a, mente aseɛ. And I hear people saying sɛ let's protect him, wɔyɛ number one referee, wɔyɛ deɛ bɛn na abɛta mu a, wɔyɛ number two striker wɔ Ghana. Abɛta mu a nso so yɛ ka quality player, wɔyɛ quality player and he need to be protected. So adɛn ntam wɔpɛ sɛ protect coach no na player na yɛn protect player no? Wonim sɛ beba coach na ogyina no, sorry, referee yana ɛne baabi a nhyɛ n'ani sɛ no emu nwa o, but ɔduru hɔ ansa na wɔbɛyi card. But wohwɛ owi wɔ ma wɔba ne na kɔyi card na yɛ dɛ ekura, because ɛba kɔtɔkɔ deɛ a, wɔba nyɛ wɔn ne card no yɛ dɛ ekuta no, but wei deɛ ɔnante bɛduru hɔ ansa na wɔyi card no yɛ dɛ kura. Mibusa sɛ line one no kora na ogyina hɔ yɛ dɛ kɔ line one deɛ, n'anim pɛɛ na ade ne si yɛ o, n'anim pɛɛ na ade ne si yɛ kyɛ sɛ wampagya flag koraa nka biribiara. Ɛma abɛta mi se tama yɛde abɛta mu ɔhyɛ akyire no kyɛ mi bɔ m'ani na nisuo. I'm telling you, bɔ m'ani na nisuo, because nura sɛ ɔhwɛ telepathic understanding between wɔn no ɛne ɛfɛn sɛ ɛne ɛɛ ɛɛ Kwame Poku a na ɛfɛ kwa bɛka sɛ ɔbɔ bɔɔl kora bɛyɛ 2 years. I'm telling you, ɛna ɔmo yi ne yɛ de de pie. Nti nura mɛka sɛ referee no wammoa kora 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 kora. Na emom yɛka referee ne deɛ, yɛka referee ne deɛ no, there were some chances a yɛsɔ squander yɛ a Squander. Sa nka yɛhyɛ ya menyɛ so so ka referee bɛka sɛ bi a ɛyɛ offside anaasɛ baako deɛ, mehunu sɛ bɔɔl no kɔ wie na line two no flag no si so papapapapapapapa. But ɛno akyi no, about three clear chances, three clear chances na ne nyinaa yɛ dɛ ɛnam nkyɛn. But Kwame, in all, ɛno a yɛ boys ne bɔ bɔɔl lankasa, Kɔtɔkɔ players no ɛno ɔmo bɔ bɔɔl. Meka sɛ nnora sɛ mi wɔ powers a kame mɛma nkora winning bonus. Ɔmo bɔ bɔɔl ankasa, they fought for Asantema yesterday and I was very happy sɛ deɛ referee de ɔmo fɛ mu nyinaa no, Kɔtɔkɔ anyɛ dɛ yɛn lose a yɛnya saa draw na yɛde ba dɛ, a very vital, I mean, draw. Ɛna Kwame, ɔmo yɛ sɛ ɔmo ma obiara ntwa bɔɔl no, yɛkora yɛduru yɛ no, ɔmo yɛ sɛ ɔmo ma yɛ media no yɛnyɛ dɛ ntwa na bɔɔl no na ɛwɔ sɛ ɛba live. Accreditation bi wɔ hɔnom a ɛfɛ ne de ama teams no, media team no, ɔmo de ama yɛ media foɔ no, wate ase? Ɛwɔ sɛ team bi awɔ ne media group yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Ɛna that accreditation was not printed, ne ɛfa sɛ ɛyɛ soft copy one a ɛwɔ phone so. Ɔmo sɛ ɔmo nhwɛ gye sɛ kɔ print ba na ahɔhoɔ ne akɛse akɛse ne nam takwa ne nya baabi mprint adeɛ. Nti mebusa me ho sɛ, nti stadium kakraka yi paa no, yɛni printing printer ebi wɔ a hɔ? Yɛni printer wɔ stadium hɔ? Nti sɛ either sɛ bi wɔ hɔ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo print ama yɛn ne sɛ deɛ bɛn nti yɛkyini nti nnura ayi mu fɛ mu papapapa, Stephen mu Stephen fɛ mu. Mu yie last minute ansa na mi hu sɛ ɔmo ama kwan afro mu ɛmu sɛ mi nim wohwɛ na ne yɛrɛ akoma wurawura mu nti ɛmu sɛ ɔmo kɔ print baayɛ. Afei na ɔmo yɛ dɛ mo yɛ twa. But mɛka sɛ fine, ɛwɔ sɛ yɛ print nea yɛ de nea print, but beebi a football ɛduru yi a, media man, this is not the first time ɔmo ne yɛ bɔ mo. Stephen ɛna yɛ yɛ media guy last season ne Stephen mu na ɛna ɛwɔ hɔ. Ɛna this is ɔmo ayɛ dɛ ɔmo yɛ nkyɛn yi obiara, but ɔmo se da wate aseɛ. Ɛnura ɔmo anyi bɔɔl no, but Kwame, let me set this record straight. Amanfoɔ san Akɔtɔkɔ prevente me ɛɛ ɛɛ TV foɔ no ɛma ɔmo anyi yɛ ne Gold Stars match no. Kɔtɔkɔ prevente? Yes, that's what amanfoɔ ɛka. A Gold Stars match no, TV station bi ba sɛ obeyi? Ɛyɛ mi dɛ sɛ obusa that question no, but that is what people are saying. TV station bi ama obi sɛ a ɔba ɔba bɛyi? Hɔ obiara ma hɔ yɛn ya try after sɛ yɛkɔ Brekum Chelsea a, Brekum Chelsea fo ɛnyi match no, yɛkɔ Nana hɔ straight. Nana, yɛ mo mo meyi match. Nana sɛ mesrɛ mo, mo nyi. Hwɛ Kwame. Ɛno kora sɛ na yɛ against Hearts. Against Hearts. Hearts deɛ no yɛ. Yes, and even after sɛ yɛkɔ Brekum Chelsea baeɛ no, yɛyɛ sɛ mo mo nyi, but yɛamfa yɛ pɛ ankɔsɔpɔ obiara o. Yɛkɔ Nana hɔ ne sɛ, Nana, te sɛ yi bɔɔl a mo yi, yɛnyɛ sika sa Brekum Chelsea ɛtumi aka sɛ mo yɛ nyi ne yɛnyɛ o match da. Nana, yɛsɛ mo mo nyi. Ɔsɛ Alex, mo nya mo mo nyi. Na afei sɛ Nana ka asɛm a, Kwame, me bɛtumi agu Nana asɛm Dabi, dabi, so. Ɛna maa yɛ maa adwene sɛ yɛnya adeɛ biara ɛbɛ dent the image of Nana, because yɛ kwan de yɛsi a, yɛbɛka sɛ Nana apɛnkra kwan abɛhyɛ akyi ne yɛyɛ. Nti biribi a yɛpɛ sɛ yɛyɛ biara no, yɛbɔ nam na ɔka sɛ mu nya a, na obiara de ne nsa gu n'akyi ne yɛkɔ. Yɛn prevent obiara. Nti on that day na ɛmi dɛ paa sɛ wobusa that question sɛ obi ba hɔ na yɛpam no, obiara nsi hɔ. For whatever reason no, it was known to wɔn a wɔn twa bɔɔl no, obiara de wɔn osi hɔ. But ɛno ayɛ deɛ wɔn wɔ hɔ ɛna wɔn nso wɔn mu ntwa, wɔn wɔ hɔ nso wɔn mu ntwa. Sɛ wɔɔka deɛ no waka sɛ ɛho sɛ ɛfi no ɛde ɛyi bi aba, ɛyi wɔn de release bi aba abɔnten sɛ wɔn acharge wɔn sɛ Kɔtɔkɔ ɛprevent obi a. Why was Kɔtɔkɔ not charged? Why were we not charged? Nti mesɛ mo obi ankasa sɛ Kɔtɔkɔ prevent obi a, obi a mbɛtwa bɔɔl no. Nti mo obi afa bɛ compare wei sɛ media master na ba wɔn ka mo asɛ biribiara bɛ a gye sɛ yɛde kɔtɔkɔfoɔ akɔbata ho. Ɛba saa ɛmmoa o. Kwame ɛba saa bɛn na na ɛba saa na asɛ yɛ ebi nneɛma nipa bi hyɛ abufuo na wohu nipa no koraa na wahwɛ na kyerɛ sɛ wokɔ ka asɛm a nipa so woka kyerɛ no no wate aseɛ nti ɛsrɛ mo yɛ make the na ɛmɛ dɛn so sɛ wokora wobisa sɛ obi ba hɔ na ɛpam no obiara nyɛ dɛn ama hɔ for what reason ne deɛ wɔn a wɔtwa ɛɛ matches no wɔn a n'anim me a mete ayi menyɛ dɛ menim Kwame yɛbɔ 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 yɛ team n'aba so yɛbɔ yɛ team n'aba so before that ma me mmɔ supporters n'aba so me mmɔ yɛ supporters Kɔtɔkɔ supporters aba so. Yɛ Friday no ɔnse yɛne ayi na ɛbɔɔ yɛne ɛɛ baabi ne Gold Stars ɛna ɛbɔɔ yɛ. Kwame saa bɛ na Christmas ne nti na ɛɛ radio foɔ no ne TV foɔ nyinaa obi anyɛ dɛ ɛnyɛ adwuma nti yɛntumi anhyɛ da ammɔ match ne mu dawuro but Kwame I'm telling you sɛ na attendance na nyɛ that bad, na nyɛ that bad, nti bɛbɔ supporters na ba so na yɛwie saa match. Kwame, yɛn nua baako yɛfrɛ Nicholas Boakye. Nicholas Boakye. Yes, mere ɛyɛ mɛ yi kura nanka sɛ mede video no ma ɛɛ kura mmerɛ Bismarck a ofiri mpasɛ tia a de biara sɛ ɔbɛhwɛ Kɔtɔkɔ match no bi. Wɔyɛ assistant secretary, NPP assistant secretary, Asoma Mponua constituency. Ɛna ɔbaa match no mu no. Ɔna ɔbɛfiri mu, ɔkɔ firi mu no. Nti ne Tuesday me ne me organizer Thomas Donko yɛkɔ kuro no so. Ɛkɔ kyɛ abusuafoɔ no, yɛkɔ kuro no so kɔ kyɛ abusuafoɔ no. Na Nyankopɔn ma the one week observation yɛ Yawada edi anim yi. Yawada ya. Yɛkyene bena wuko yawɔ ɛna yɛbɛ observe no one week no. In fact, Kwame, ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ yɛn nua no gya nkwadaa mmienu na ne first born no anasɛ ne ba panyin no ɔwɔ 3 years, Kwame. Ah, ne ba panyin no. Panyin no yɛ 3 years na ketewa no wɔ 1 year. In fact, wɔn bɔ nkɔmɔ no nyinaa na ade no yɛkɔɔ family house no yɛwie na yɛkɔ baabi ɔbaa no wɔ no. In fact, wɔbɔ abandeɛ no wɔn bɔɔ saa de nso, Kwame, na ma dwodwo. I'm telling you, ɛnyɛ easy. Na that Friday no de keka sɛ deɛ nua no paa esi gye n'ani paa wɔ central no, ɛnyɛ easy. Ɛne gye after sɛ second goal no baa no yɛsi na nyɛ asɛm ketewa ɛma ɔba pɔkɔ panta kyerɛfoɔ no koraa bɛ tu sika guom so ne ade ade nyinaa. Na wonim yɛsɛ ɔbaa ɛyi central hɔ nom no onya adamfoɔ because guy bi baa hɔ no, ɔno nso kura ne ba abɛɛma na ɔde ne baeɛ nti ɔne guy no fa adamfoɔ ɛma sɛ ɔkyɛ ne ba no kura sika nti wɔn ɛsɛ nyina mɛ guy no. According to family no, guy no po na ma wɔn hunu sɛ biribi sɛ ato wɔn abusuani no because ɔno ɛbɔɔ 10, ɔno wɔ fɛ mi nua akɔdu anaa nipa no peke fo wɔsɛ wɔn nua wawu. Just straight na wɔsɛ ade afɛ akɔ eti etim ne sɛ akɔde tu kaa kɔɔ si ni hɔ to ɔno odura da ne phone no sɛ lock da so to ɔno yi ne chip no de hyɛ ɔno ne phone mu. First caller ɛyɛ ne wife. Wɔfrɛ yɛsɛ wɔafrɛ saa nti wɔfrɛ ah na adan dada ada yi na ɔsɛ wokura nya accident yɛde no akɔtɔ Afari Hospital nti anadwo wɔn bɛdu wɔn ama wɔn ahwɛ kɔ ɔwu ɔsi ne hɔ a ofiri mu ɔsi ne hɔ a. Too bad. Nti na ɛyɛ awerɛhosɛm nti Kɔtɔkɔ fraternity so abɛhwɛ a Kɔtɔkɔ yɛ social media handles no nkyɛn deɛ nnuane bɛyɛ deɛ ɛbɛto hɔ ɛwɔ hyɛ abusuafoɔ no yɛ akɔ ɛna ma yɛ so yɛkɔ na n'apɛnka so delegate yɛ so yɛ dɛ ɛkɔ kɔ gyina team na nneɛma kɔ kɔsra nti Nyame adom da yɛ awada no yɛbɛkɔ na yɛakɔ boa abusuafoɔ no na yɛn nyinaa no yɛ yɛpɛ ɛda a yɛde bɛyɛ ayie no sɛ na awɔtwe da deɛ ɛda ne saa na awɔtwe da na yɛde pɛ da yɛde bɛyɛ dɛ yɛde bɛyɛ ayie no. Nti mi nua, ɛno nso ne the side events a ɛyɛ dɛ ba nti nnora performance no na yɛde hyɛ nua no animuonyam na yɛde bi nso aka me ama me de adi me birthday no. Nti yɛ players no yɛ dɛ. Nyame adom a weekend yi yɛbɛbɔ FA Cup match ɛwɔ Abera Sports Stadium. Yɛbɔ wie, next match is against Vision. Nti mesɛ mo FA Cup match yɛntra nkɔdwene Vision gye no ho, yɛdwene FA Cup match because this season competition bi yɛ Kɔtɔkɔ wɔ bia no yɛde all seriousness na yɛde na ɛbɔ. Nyame adom ada kɔsiada FA Cup na yɛbɔbɔ. Yɛsrɛ sɛ yɛmmra waa mi yɛsɛ nso Nyankopɔn adaroma maba masa aba mfra back to mframa mu nti no nim sɛ subsequent days no yɛbɛba na yɛbɛbɔ match no ho dawuro, yɛde gate fees nyinaa bɛto abɔnten na da ne duru hɔ a supporters ma mɛyɛ team no mmoa, yɛnyɛ yɛn ho nso so mmoa. Na nti mɛ sɛ this season, Kwame, team Kɔtɔkɔ team ekura yɛn no ɛni kwan sɛ beebi ɛda na ɛwɔ sɛ nkeɛ dɛ nkeɛ da ɛni kwan beebi ɛda na ɛwɔ sɛ nkeɛ da because ebi yɛka sɛ nipa nyɛ deɛ nipa pɛ na ɔyɛ dɛ na wɔnya ne mu wei deɛ yɛbɛtumi anya nti yɛn fɔ so na yɛn mmoa boys no. Mɛ sɛ Kɔtɔkɔ ɛyɛ the management, the coaches, the players and the supporters yɛn na yɛ team no. Ɛsɛ obi a yɛ n'adwuma adan na yɛ deɛ bɛte atena ɛni kwan sɛ yɛte tena nti kwan sɛ yɛte tena sɛ deɛ ne yɛ sɛ yɛ ba a yɛnyɛ obi anyɛ dɛ ɛnmɛhwɛ no sɛ kwan mpoku ɛwɔ hɔ, abɛtamoa wɔ hɔ, ablɔ wɔ hɔ, samba wɔ hɔ, ɛfɛn sɛn aha yɛn nua no Nicholas ɔsɛ Boakye ɛna ɛda ɛyi no so. Ɔmɛ wone videos bi a na wodi asa wɔ. Yes, ne dress na nso so ni o. Ebi bɛ obi a ne dress ni ni ebi ɔba Kɔtɔkɔ ɔne pole nko ara na ɛsɛ saa akyɛ wei sɛ wɔ Ghana ha ɛsɛ ɔpɔtɔ Asante Kɔtɔkɔ. Nti yɛn nwa wɔ ne firi mi ayaya. So me ma me nfa course ne kakra na yɛn to adwuma. 0596259444.